Sir John. Jadi me too much. Enti, Osha Mabuniya. Now let's go back to Hassan Ano crowds also. Yes, your task force. More task force. Task force. Hana bisi task force. Yeah, what can who be? What can who be? Oh, I'm saying you what can who be? Yeah, task force. Our task force. What can? The only Ashanti region represented. Omo di omo juma ni we no mo na ko e. Your first operation no. You see, but there's a problem because se dosu sa no a asembisia see who say baby I dey asem no be fa yie na no meti yes nkrofo bi na o maba kuramu e no mo fra ya che no no wo de awai bra beji na fa we tu ho ye pese di akire ko hu ade kra ye koya ye hu hwe enti emabunu no a wo mo eye adwuma no can be almost suspect say we dey obi na what said that no obeye but what you nim say this is task force ye dey adwuma say a joint task force ye dey adwuma you nim say we mu ye dey adwuma eno no ko na e police na wom na wo police wo dey no ko na say wo dey wo kwaje kakra ba na atoto say task force we ko e no police fo wo mu say soldier fo wo mu na e ko ya fine national security fo wo mu na e ko ya you see Edosu too much. Now me who gold body there and I'm say, hey, another Lands and Natural Resources Ministry. One also why any there. Hey, too many. Enti, but your mama when why? How do you know her? Now mama tell radio no so who the show our Facebook page. For several hours. Na ayedin. Do you have moto egu kwan ho a? Omo se omo so omo ntwe. Di car no low bed no na akwose nchen ho no. E na wo ba bi excavator no so si a. When you who bi wa you no. Manso. Yeah, Drew baby na just say posifu akoye no. Now it's difficult for them to move. Difficult for them to move. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah, concerned citizens. And I dare be a copy of the anyway. Evansinkum. Sir John. Assembly riba. Onuaba anyum no metu anu agege ho amame. Na wokwa sorry. Me peja nyom no a no so mu amame. Assembly riba. Onuaba Akoma FM 87.9 Kumasi. Osebunsu. Asem kesie bi riba. Assembly riba. Onuaba ujinabia wo pekura mento infame ho. Sir John. Yana omuka kasa bi se enam dodo ensen kwan. Nimsi wo enkwan mu zu a. Kwan mu zu. So hu bi pen a. Na bia wo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoko wo. Akonfam wo. Enam bia wo. Otwe nyina wo. Ensen kwan. You see aboso ba. Ena ede. Meja pai. Abrante unye wadin so be ye adwuma no. Na we free konso na chi. Eyitiawa. Kasima un kabi mame de ne say. Na we are. Ya sorry free fie betena se ya be ye adwuma. Me ka asem na wo onjeje ho ma. Backing vocalist. There be sena na no na say. Na de. Minya on the kanwase. There be me say jeje ho ma. We de jeje ho ma me. Jeje ho ma me. Thank you. Me page anyom one so. Anyom de na me so. Sir John. Yeah, I'm from a tribe type jazz metro nyom ha be ma.
Sir John mfumsuo biara ni ho sɛ anti-galamsey task force ɛbɛdɔɔso na mmom no kura wɔ mu ne sɛ ebi mu yɛ white elephant dɔɔso no na de white elephant dabi ebi mu ante sɛ ɔmo bɛyɛ saa adwuma no asɛm no ani no ɛwɔ hɔ a yɛnkata so yɛwae ani no ebi no ante dabi oh no no na sɛ ɔbaa yi die ba yɛ expose nipa no bebree ka ne kora nkyerɛ nipa na nka yɛkɔ yɛfrɛ ne sɛn yɛkɔtu galamseyfoɔ so sa a sɛbio ɛnyɛ locals koraa na target Chinafoɔ ma bɛhyɛ nwura mu sɛ yɛn nsase agya ɔmo kuro wɔ hɔ ɛsɛ yɛn nsase yɛkɔtu ɔmo so sa akɔ yɛfrɛ ne sɛn kuro wei akɔmfɛre na nipa dasania soma tax so meku yɛn da no frɛ me sɛ wohu deɛ kɔɔ so me ho mmoa nyina adwane afei ni ma starte menya akora nka meyɛ well dwene me ma miɛnsa ho ne me yere dwene mabusua ho dwene wɔn ho kora ka ho sɛ na meni hɔ a hɔ a ne bɛhwɛ wo akɔmfɛre suman sɛ yɛmɛwiewie yɛkɔɔ atetam Sir John yɛnka nsɛm bebree nyame na deɛ bɛduru Kumase ɛdi sɛ ade yi koraa m sɛ yɛasuspend osi ayɛ dɛn deɛ ne ayɛ kunyɛ firi hɔ hwɛ adeɛ no a ɛkɔ so no na nano ada ɔhene kan sɛ for years ɛkwan a afa so ato akɔ galamsey no ɛnyɛ kwan papa no no China for ne was any mentam kɛseɛ Sir John satana me hyɛ mu Johnson de mintimi mpie mo amure fia bia ampesa mo kai mo ho no zamani hunu titain okɔ we akɔmfɛre Sir John ɛkwan ba kopɛ ne wura kuro mu hɔ ɛkwan ba kopɛ ne wura kuro mu ɛne yɛyie no ni ablock kwan mrantie ablock kwan posi atwituo so ntimi nto because the thing is that omo ba be ka kyerɛ sɛ Evans wo de munya nto aseɛ kwan bia de mo free akɔ misi mi shake me ho wo so alan shake ana kan say alan shake Akoma FM 87.9 Sir John ho wo so tete ka mu nana beto hwɛ m'anim otimi sɛ minyen niema nkɔ yie empa ya na ye boss e be free krom hɔ nyanka ya beduru fie nya be kan asɛm timona mo tika mu masa nkrofo na my two options reporting live for TV3 nim de woka ehɔ na kɔ reporting live for TV3 ani Akoma FM nim de woka akomfre nkrofo na my two options just two options yɛmfa China for ne ma wɔ mo na yenya etinidim anya saade a ɛne ɔmo boa ɔmo sie yɛn itu ekuto ɔmo no masa titain ɛne akaka mu ni gyina hɔ tell us here na before this operation na task force bebree ɛwɔ hɔ if they had fought Sir John no kure wo mu ni sɛ the problem is that am I any positive no listen but so I think say it does appear say there's hope. FM 87.9 Kumasi. There is hope. Oh yes. Say when him say enye Yesu ene share sempaka dwuma no ase e wasase so. Wana sha say. Ona wo kanti boa me. Hey Sir John. When him say enye Yesu na share sempaka dwuma die na se wa sase so Yesu ndi kan sha se unim there be me nim pacho. Oh.
Anyway. No, but you see, me honestly, I don't understand why Pentecost still that's what entertaining was already. Pentecost, minim the entia still sorry no that's what entertaining. So when him say John the Baptist and a share evangelism I say and stand a Yosuba. Pentecost ni wunim. Seriously, I don't understand. Seriously, I don't understand. Say that's what entertaining with Pentecost, the Church of Pentecost. So when him say John the Baptist and a share evangelism I say and stand a Yosuba. Unim. But anyway, that is not even the path. And I say, the last time I see a Tumasing. Oh, sir, I may say a young Shimuna or that's who was sorry him. I don't know how me say, Minim the Intia, or that's so entertaining was sorry him. Because of woman, I say, I don't know. Obiara nim bibi o yimu de asan nko bia so ya no. So John. Enti e was say a sha see free baby. Yo. Na e be wie wo baby. Un say me ba ha no pa no. Me bedru ye no. Me kan say me say 1,000 Alex connect du bonwum bi. E wie na utie nyimu ni mu nsem a. Wo say ahyase anya den na wie ye. Disika brantie musika pen awieye wo awie enokra nam de lenke eye Buhari de no ahyase enye den awieye eze hin na person de bisi dem bese me de besi nyina ne se me di kan ka kire o se there is hope o hwe ahokeka IGP ne ada and even the region omudwumadi a omo AD ye be mo ye kodru honhom but you see Sir John Akoma FM ye be kan say entokwa no de eden okay and yi o hwe de si oboasi a Sir John say a whole security architecture be kwa ko sizi eye excavators na youth na block kwan aka say ye mamu fanko ati say mo yesi form e kai me a confere se China for na machi omo no a omo say yen sase no mo boa ye ma mo fa omo nko enkran e mo mo nko face mra no ati se mo yi omo de amaye eno na Lucas na ye sade no say yen sase ko a confere ko hwe ofen nsuo se ne yesia say no asase yantam ya sɛ no kɔ atetem kɔhwɛ subin jimi nsuo sɛ ne esi afa sɛ no kɔ amanseɛ manso kwanta manso adubia manso abɔre manso fo no manso bia sase asɛ kɔ Jacobu amanseɛ central kɔhwɛ adanse o kai sɛ ayi adanse hene mabunu bi nyame na ye na dom ki anti asempa so it is a John yeah adwen but me dear I am somebody I'm always hopeful. I believe in that adage say achia enso nye dey emuye Mijidi ye se ekono de eden so Sir John ekono eden so Sir John nkunimdie e wo brachi nkunimdie wo brachi etinima be ye okay me mpese me de be lenke ba kono eyi enkra na ne nkraman ne de no eno de se ye beba ho na anka me fangura mu preko because em say ye beba ho aha say Buhari banaba ye beba ho enti yeah me say eno ano no na de wo Buhari ba